what is pneumatology? Edi ka atumu. Na me pese me church mu wi ansa na me de aka atwa so. Ye be ya kopem se me wie nyina because a doso. It's question about Holy Spirit. That's why I started with pneumatology. Nti mesro se wunya te na wonsaka audio ya me so send from unia. Medical ka jo se mon connect ni pen bi nka ho. De me no we echen obi a oko Bible school. No kra na me ka chero. Connect unia o wa monane se o mewuram o mesua de o me study niema any question about Bible want to ask you betumi abusa me because he teach you send be ya won so that you betumi dey asem na kwa bontin obi busa a question a wetumi ayi anon awurade nshira na onyo kase before me come asem so meso ma me no mi no mo mpa ya ansa aminu mi no mo mpa ya ansa onkonkune da was e dey aseda mo odin ya no pe wo dey ache ye o ma ye nkwa da so te ase se boninsi ni enimu nu ase no ha ni amane me ye ntomadan ya e kasa ni munyam hyenka odin onkonkunu hu nimdie na ebesua so a meka ye ho a ye ntumi nsua se de wa hye ye so se na madom no onkonkunu tumi so na be kyerɛkyerɛ na no pɛi bi sunsumani wa ma ye ntiase be ye hunu wasem ye ye tenso a ma ye ntiase ye mfa ni munyam hyema anɔpɛi ewo Yesu Kristo din mu amen yo odofo awurade nhyira wo mesrew se unhu se bia me de brofo fifema manen how then mesai ede ebia batwi na ahye na meden enbonyam denye se bia brofo na me ba beka da bi enye ne sa nemum yesua bibi about what is pneumatology. It's all about Holy Spirit because questions are most needed bizane say onkonkon oyeden. So when we are talking about Holy Spirit and pneumatology, the word pneumatology comes from two Greek words. Listen good. Pneumatology. The word pneumatology comes from two Greek words, which means wind, air, spirit, and the word, combining to mean the study of the Holy Spirit. Pneumatology is the study of God, the Holy Spirit, the third person of the Trinity. It answers numerous important questions about the Holy Spirit. Because mostly bisa onkonko obiso ye active force, obiso ye mframa, obiso ye honhom, obiso ye de obiso ye say. And mo aye broad question amanfo bisa. Aye controversial ibinu monti ase. But my main case minchero onkonko onya active force de nipa bi hu no. Into obi wa the question my main keka questions ni obi timi bi say who and what is the Holy Spirit. Onkonko na hwan na oye hwan. There are many misconceptions about the identity of the Holy Spirit. Some view the Holy Spirit as mystical force. Others understand Holy Spirit as impersonal power God make available to followers of Christ. What does the Bible says about the identity of the Holy Spirit? On tiasie, say na twelese meneka efa wonkonkron na senso no tiasie. Obitimi busa when and how that we receive the Holy Spirit. Ebreben ekwabe na mensa betumi afa so a meka wonkonkron. But se utie enchirimu ni the way city a amani pa bebraye confused. Obi say then receiving, obi nso say indwelling. The Spirit, the moment of salvation, the feeling of the Spirit is an ongoing process in the Christian's life. But whereby shall we you Christ will be your never be where ma obi nkama ne convince Christian life. Easy to understand it. Obi se kwa be na mefa so a onkonkon metumi amana shemema. Dear me no do uncommon so many questions about to me. But listen, when you say
according to Bible, that is Ephesians chapter 5 verse 18. Ephesians 5 verse 18. How can I be filled with the Spirit? It's important to distinguish between the indwelling and filling of the Spirit. The permanent indwelling of the Spirit is not for select few believers, but rather for all believers. This contrasts to commanded filling of the Spirit found in Ephesians 5 verse 18. Ephesians 5 verse 18. Ephesians 5 verse 18. Let's go there. Take your Bible and what do you for our treasure? For our treasure na yenko Ephesians. Yenko Ephesians. Yeah. Minuse ubeti mase. Die one tiase no. Ubetumi asende. That is Ephesians chapter 5. Ephesians 5. Pacho P in America. The phone the army the befi from keke. Ephesians 5 verse number 18. Verse number 18. Ose na mumronsa if we say eno ne de sakasaka ba. Nemu munyema e wo hunhum. Munyema ye kase munyema yemfa ne say ukura cap. Cap ne kura no. Wasensu e de egu cap nim. Ba cap no nsuo ne gum no enye ma eye half of the cap. Nsuo ne gum no eye half. And efficiency say na mummoro nsa efiri say eno ne de sakasaka ba na munye ma ewo hunhum munye ma na one day you will talk about drink or how to drink alcohol. Adana na me kan se mo baby me de ma kire ewo abu akwa branch aka kire mo se ensa ye na me kire no me topic no me ka kire mo se eye by the end of the day wo mo ti ase se enye anase eye by the end of the teachings no wo mo ti ma se ensa enye dina Bible say mommoro nsa if we say eno ne de sakasaka ba Nemum munyama e hunhum. Edi enti no wose munyama wo hunhum. Di onipa bi won ma ontumi nyama e wo hunhum. Edi obi e wo hia honkonkon ho ade no. Se nipa na anyama wo hunhum a wontumi ntenase. Honkonkon onye physically being. Waka tensem ne ne kwatena enti no mewura me no me hye me ma. But listen good. Bible so wonu odua ne honam ani twa na pare na wonu odua ne hu betwa nkwa ndi ye onipa bi won ma omu dealing with the Holy Spirit in such a way say what the sunsum niema ka honam niema niku e ma honhom be hye ne ma sha wo be hye omo wo kwan bi so ne enie ekwan onkonkon fa so hye nipa mani edie nti no wase mo mmoro nsa na emumunye ma owie no wase momfa hunhum nyom ye ka hunhum nnwom a ye wonwom ne ye wonnom enye gospel bia na oso tie ye wo gospel enye wo gospel sa me ka sa wadwen be ye okese na ye wonwom bi wo tie a entimi boost hunhum atu mu ye wonwom bi wo tie a wo konkora entimi mompae di o kristoni a one sa me ka so say wo gospel ne wo gospel na o kristoni a ontimi mo gospel ni bimpo na otie wiase nyom no untumi nhyema ewo ba bia na nwom a yeto me ma example okwa akwari nsafo da bra ye wonwom a yeto enwom a yeto ebi ni se mabra bo antimi ye obi na di bibia ye me ebi ni se eyampa ye de grawa asimiyem ebi ni se de aya no de bi ni se ni tie bi obi abewu omonyom no ukọ ebi ti se reggae fo nso liar yeto abra bo nwom send a bear won't give up. Omone rasta for enenam vi akohwibra omonso wonyoma ehye wo mamu mutimi nu mo monsa ehye wo mamu mutimi nu mo mu wi ena oma pema no enso pe wo do honyom enwoma oba betuma yiyi no honyom ye beka oba ase honyom ye bedi oba mpokua ho nkomo
and no any John said about the drama bet you generate, but listen good. Ubia was some positions Ubia one more. I didn't way you to me boost to my way. But whereby you a Christian, you always listen to gospel. Debi and also with tea. Na nyumna wutie no. Make sure say beti me busu o kombe dom paye. Ebe ma o kon ado nyame asem hia. Tie me onipa mienu bia. Macabram, why my best friend pa Macabram. Mine na woto nyumo no. Na Reverend Yaps. Omumi oni my best friend pa. Maware mkomuni ni pa wo tumi fo abrabo mu a rade boa me ma mitumi nya me yere adwoa papa bi ma mitumi wale no. But listen good. Omunyom no boa me ma misua Bible, especially Reverend Yaps. On ma John eye me de the whole John misua say repetition because anytime be amine o tonyoma enyum na otuni na based on the Bible, the same as Macabram, Reverend Yaps asem na making what is papa fo yi to nkyanya kusi be konyom ebe boa me won Bible me de no to nkyanya bi ti say Reverend Michael Sibonsu ni nyom ebe boost to me ebi ti say edwela kwasi bo atenyom ebe boost to me omu nyina nyom ne boa me ma me mpaye because na me mpeti bi hwe emema ni be jim mpaye ho because of say eye sunsun nyum ntino na ma mi hia de ema mi hia de brother mi ntumi ho ebi a wutie mi ntumi ho mi twi Bible ni kura me no makan asi from Genesis up to Revelation me read asi because medjuma me nya bread man urade so na madom so boa me edi ye wo sunsun nyum a ema wo kon do say then I will pray, I will study. Ema wo kon do say then me metimi ayere mu di nyame asema pia bontana ba wo nyum bi wo hono ma bra me ka no credit a chewo ema wo kon no mpai in the midnight nti me life sa edu anadwo na me nya bie nyuma my wife no who say there be so for ba be bompai 24/7 nti me mpaye ya de me di je ho me hu Kristo ni on mpaye ne me hu ni se wo untimi nsema wo hu nti physically things ya mental ania ma twa me hwahia ya me hu ne mum hwe me di mu tentenso to no se mo fa sunsun mu nyom nti ade ma yetimi wura ewuradim sunsun mu wo ye dane eye nam de dikan se ubetie sunsun mu nyom enyom a eyo Kristo ni mapa na abo enye sisi ya twum ne wane wo mekeka ho nyuma sa na meka no sunsun mu nyom estenya meche mu nyom edafom a nkunkun die tire enye nwenwen ni bi asem na meka bra fa no to nchan na ho ba no yo bi odigino akohwi bra bi a wa bo odigino de to nyoma don't listen to her or him ntie sunsun mu nyom because you are so for you mu preach here no impartation because who be near chiri to me near chiri and a sentence so enyum bia no spirit e di chiri enti na ko nsa fo ni tie nyuma otimi bru the whole day obi opema otie adwama nyum na obetimi abu adwama the whole day because sa de ni guam ekwa chiri sa na nyum so lead into the Holy Spirit. So many songs based on the Holy Spirit can lead you into the Spirit. In the enyom edi wura de hunhumu. In the Bible say mon sama in the unkongo yes sama wom. Ba wo sama whereby you are just listening to the word of God and at the same time listening to the songs of gospel, praying every day. Wo phone ni kura wono. Penyom ye papa, nyom ye papa. Enyom a wo tia o kompe doso be bompa o kompe doso bi hia nyame asem hwe Macabra bonyum bi I try say menhwe quotation no eno kra na ma mi hia Bible ni mi gbowura me pese mi hunu ba bi a ade no so man na nka nkere me say o Bible mo I was reading my Bible just one day and Ewurade ma me kopie so
I'm saying, yes, this man or a great man of God. And yes, me project on, and I said me promote you on. No, and yes, I'm a person. Name what I know and what I feel about them. The to me boa my man ne obi ka se suffer prince ni preaching OTT ma me kon be dompa me be ye prayerful sister se me ka se me ne wo bompa 24/7 a ahwa be dwane jame because so be ha me a me nhyɛ da nyɛ suffer da bia o te social media me nyɛ se adwuma no because me wo bre. That's why yesu bompa in the night edu anumra edu awia no akoye adwuma no. At the age of 12 years, Jesus Christ did not for 18 good years because of the identity. And the bia na me dem nyam dwuma da bia meka enye adwuma nyame na edemi be ni ewu anim. It was a machine there was a bompa kopem say urade be yi pie. So when we are talking about pneumatology, we are talking about the study of the Holy Spirit, and the Holy Spirit is not active force. It's not wind, it's not air. Later, then you know the Holy Spirit. Where nipa from one make out also nipa complete because our feelings. Holy Spirit, our feelings. Our feelings. Adie biye nipa tibia water. Otumi kasa. Later, we will go there. So, Ephesians. On to be biasa medical cartos or medical obetimi ebusame. Ephesians eka wasem. So 1 Corinthians 12 verse 7 to 11. 1 Corinthians 12. 1 Corinthians 12. 1 Corinthians chapter 12. Verse 11 to take your Bible to 1 Corinthians chapter 12 verse 7. 12 verse 7. 12 verse 7. Key Bible na make 1 Corinthians chapter 12 verse number 7 to 11. Okay. Nenso wama ni yi ne ho adi wo mu biara mu na ayeye. Wonam honhom no so ma obi anyansasanka. Obi nso omanu nimdisanka. Sadia honhom kro na arape. Ofoforo nso omanu gidie. Honhom kro na aramu. Obi nso omanu yaresa adom achede. Honhom kro na aramu. Obi nso wamanu tumidiyo. Obi nso wamanu nkomhye. Obi nso wamanu honhom hudu mu. Obi nso wamanu kasa hodo. Obi nso wamanu kasa ahodo nkyerase. Na yenum nyina hon konkon na ara na oyo. Na ochiche ema won maako sede ope. Mese otie. Me mpese obi bebusa me se. Sofo. Hon konkon ba at the tongues and eba. Listen good. New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John. Almost saka on konkunzubia and cartons. And ask me, yes, you buy or cartons and our and cartons. We will go there. Members of the tons. It will be some question because we need to do. Fine. Home no or cheche adie. Where the evidence will move in Yansa Semka. But listen. So on konkuru bu obi so a oyi gift edidi kyerɛw na ade aya na menti nipa ni bi ase no sɛ obi wɔ no otumi tena ase sɛ ɔno agye tum sɛ on konkuru aba me so ba onim kwan a on konkuru fa ba ɔba ne so ɛne kwan a on konkuru fa so ne betena mɛkyerɛ ho asɛm but sɛ opese uhunu on konkuru ho ade a die di kan onkonkuru bu obi so a wache na de de toso mienu se wo pesa ade bia lead you ne de wo ko onkonkuru animu a medika ka atoro se pesunsun nyom siade pempaye sa ne ma we na duura onkonkuru mu ma wo hyema de toso mienu a medika ka aye onkonkuru ba wo so a obeyi achade ya de ma ma boba achedi ni din nti fa no nso sie wusia na ho ade nti ena me kasa because die dika me ka tro se fa sunsun mu hwem pempaye penyame asem sua
di etoso mienu se eba o de achede eba obebu sam se achede eba ho asam na yeka achede obubu odi meka ni nyina de kire wo oso omo obi tumi di yo obi nso ama no nkomhye obi nso ama no honhom hodo mu nhunumu obi nso ama no kasa hodo obi nso ama no kasa hodo nkyira ase medase mame nkomanim okay yenre John 14 verse 16 John 14 verse 16 John 14 verse 16 John 14 16 John 14 verse 16 we are megatum na obisa 14 verse 16 o say na me de mebi se agya no no amam ochiginafo foforo na ochiginafo foforo na onemo abetena da no kure nhuma wiase ntumi enye no ti die dikan hye ne nso se onkonkono eba obi so a onkonkono obo obi so a obe ni chiginafo ye kaso obi o chiginafo a obi a obeta wachi one na eba ta wachi wadi ye nyinara mu tu onkonkono bo obi so obeta wachi. So the question is onkonkono ba wo so no ota wachi edie e na wa ya onkonkono aka se wo fo awoso edie nti na wo feli wa abrabom se onkonkono anta wachi adani ubi fail fine se me tuwe sisi a se me koya de na se menye titafo a se de tie bia na me feli ti gise me obi ma na beta bachi ndi ade na wo ye na wo feli means onkonkono anta wachi onkonkono anta wachi nso a then you be fail. That's why abrabom mu fail no because uni na nko beta wachi kase kwaku awale a wukui manage ho meta wachi adwuma meta wachi abrabom no meta wachi boso busa ho oye comforter oso ye comforter oye re chichirefo di abrabom no ana mu tutu no busa ho se onkonkono wota wachi onta wachi a ofie bosom bebo wahwe onta wachi a wanim be gu ase meka no kra di akyerew edi se obi ka se onkonkora ba no so obisa ne se oba wo so no edi ne di adanse se wota wachi ade a wo show mu na yeye akoso ama wo awie peye. That's the first question. Okay, onkonkoro ba so obeta wachi nti system was na media bebu se agya no no amam ochiginafo foforo ona ebeta machi ochiginafo obi gina wachi na ono onemo abetena da di onkonkoro ba ono obede ono obetena tie first word ono obetena ye kaso obi no obetena onka so obetena umu mene obetena eno nko na me betena umu so nko adisua na me usua me pese o se ne manso that's why me ka twiti so bi a minu obi di nkomo no eye wo ho asem na me ka no ntitie ne tie ne pa onkonkoro ba so a obeta wachi ta obeta wachi ni firi ho no nso a ono ankasa ene obeba betena sie ka so obi no obetena eno nkere so obetena woyam obetena wo nchen. Okay, nti so ochigina fofoforo no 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 ba na onemo abetena da onemo betena da eze tena no obetena wo nchen ye permanent tienio eye permanent ose da eye permanent. Okay, nti de fa wo permanent no no betena no eto nchen no kura wo me wiase ntumi nye no ye ka wiase a wona wan wiase na wan fasha wa adwenim wase wiase ntumi nye no ye ka tie nipa bi anye wiase asase nko ene wiase nko. So the difference between earth and the world nti wiase nko yesu si wiase sudi for reba nanso ni hwi ni mi ho ote ti ye ka wiase ya we are talking about Satan himself. Satan ene ye wiase
agent bi odi na chi bia no ono nso wiase nti wasi wiase ntumi nye no nti se shananso se Satan bi wo ho dia onkon hono onsem ntumi nka no eye simple put mi mechirechiri se Satan bi wo ho a me ka no kora de akyerawo efiri se Bible so ono na ye trofuo nyina agya. He is the foundation of lies. Tro pa. Mo kwantu mu de. E tro doso wa brabom dudo. Ti no se wiase ntumi nye no. E na tro so bo abrabom ma. Me ka no kora de akyerɛ nkonkunu wo ma. Hwɛ. Nipa bi kora timi ka so obu no. How much more Holy Spirit? Jisha no so se wiase ntumi nye no. Na cha se enye onu mom na emo wono do why ready say opeso receive no but esan say wiase tu muntu ntumi nye no. Yeah, you need time for yourself. You need to be one man according to mu otano e tropa ne akushibra you need time okra say dase okra dem ibusi awurade say awurade me pese me no nante me pese me bobra pa ukoka no akoka kuno tim adwene woni tirima nyina yesika how to succeed, how to survive. Bra, we ya bibi o life without power is a meaningless life without power. I'm talking about Holy Spirit. The abraba to me come on wo boa ye di wiase sika nyina ma okura na to me come ho sika na be yira na onim so wo mekọ bosom so ene wo mekọ aduro so no wo me na survive wo wiase sanso na won so abrabọ no wo a won kọ bosom so wo a won kọ aduro so nyame sonso som no so a wo si wontumi nsom na beden wa survive wo kuro na wo tim no to was in wiase ntumi nyi no me nka say wo. I'm talking about Satan. And this is Satan be wo there and your unkonkron so send to me yeday en kano. Let us move forward. We are studying something about nematology. Rather why no one share anything. Aha. Osena no kura hu me wiase ntumi nyi no efri se ehu no won ehu no nso enya du obehu no. You go on namo kura hu zo namo enti na wini nipa bebre ye hu asofo me ye no kwafo ehu no me kan zo sam ye no kwafo me nwuma ne betre papa bi busa am se me ba wo ye sofo na se papa me nwuma ne betre me mfama no nka nkyere wo se me ye sofo ne mu abraba me bo ne be identify enti no obi bisa se sofo no kwafo one hwan sofo no kwafo ne de wo kan onyankopon wadwene na odidi o kana so tio nyedu opiriti kire o di odidi o kana so di ameka tro no o sabe so mi make sure say meye di azamna me no wo kana tie me so pese ohunu no dia uko wi base ohunu no akohwifo ba bi o motena ohunu no ba bi e bobra bone unhia no so wo so wo penkom hye akiri kwa de a ene no kora no so nya de a wo behia bi kwa yen fa nkom hye so hu no awurade ye na awurade nyankopɔ asem so ne hu no nti na me do waka platform we hu se bra be ka ho na me ma hu awurade ne hu ni ye me ka no kora de a kiro dwam me nya so fo ketuo o ena nya ne sofo na me di sofo a chai me started me ankasa me own ministry na mo the age of 14 years 14 years ne mi ankasa mo ministry nye friend TTYPC so many years enkwala mateto omo matu ko mu di sofo o me wa o mu di sofo da bia meka me won kwala bi o me special to me. For instance, brother Ima, brother Bismarck, brother Paul, sofo Amos, sofo Godfred enkwala bebre o me nyina wo Pillar of Zion Church. My belief say I'm fe nya mesuma ni ankoro enye na mi bedi sofo so minim ba bi anokora wo nti obi woni mi di nkoma hwe ndim si da bi
we hear but we hear on because with that God's spirit, Massa, Euradin separating your matter. Check your Bible, Genesis chapter 1. Bible so nyankopon boso bo asase na asase sakasaka ni. Ne sum butubunu ne ni Eurade hu bebutu so. Ne manchemu bai. Sa won na ma entimu ma. Nti obi enya nkonkon na sunsuma pade enko. Nkonkon amode ama wo so a upeja ebe diegu. Me ka no kore de atero. Me di tro. Me shi wonya maseju a sende fama unia. Sende ne fama unia. Nti o se efise enhu no enso eni no na modie mu ni no efise otemo nchen na obetena mumu tie word no tunkunkun oba modie mu ni no efise otemo nchen na obetena mumu tunkunkun oba dodi kai ne so obetena wonchen me se wonkunkun obetena wonchen after so obetena wonchen no na afi wa ba betena mumu ndi onkunkun fiti prekupe mewura mu kurodo ensi sada ye frɛ bibi the fullness of the Holy Spirit. Ndi obi biara obanyame mu no di ka onkonkron ba oba be stay wo nkyɛn oba oye permanent spirit onko ote wo nkyɛn no ɔkyerɛkyerɛw no ɔkasa kyerɛw no ɔkyerɛkyerɛw no ɔkasa kyerɛw ade we menye oba no ɔfrɛfrɛw menkɔ hɔ brother no ɔfrɛfrɛw hɔ na wa ankɔ ɛtoro no hɔ na wa ntwa ka kyerɛ no me wa ha enitro no ɔkyerɛkyerɛw the moment ɔkyerɛkyerɛw na afɔ hu sɛ wo Yesu tie no wa ba betena wo hu meze no wa ba bɛde no wa ba betena wo hu nti wo ba no betena wo mu a afei na wo behu ni yie ni wo hu ni yie nti nipa bebre ti aso dem a onkonkron te wo mo nkyɛn so the question obi a onkonkron te ne nkyɛn be nya nkwaje na wo nya nkwaje fa no sie na hwɛ Bible mu ni se ko tu bi o ba bia mekenkan o se efiri se enhu no nanso eni no na modie muni ne firi se otemo nkyɛn na obetena mu tie word ni ye sa question na mebusa o se na be a obetema se efiri se enhu no nanso eni no na modie muni no efiri se otemo nkyɛn nti obi a onkonkron ti ne nkyɛn bia no oni no onkonkron tena wo nkyɛn uni no uni ni nti ena ote wo nkyɛn se wuni mo bi a yenkofa ne metena ye nkyɛn meboa kasa meboa so obi twam no okasa obetena wo nkyɛn age so study nipa na ansa no ama na betena wo nkyɛn nti gise nipa no uni no ansa no ama na betena wo nkyɛn nti hu no ansa no betena wo nkyɛn nti obi a onkonkron te ne nkyɛn bia no enkwaje owo bi medase ma menko manim kakra obetena die muni na fise otemonchen na obetena mumu medase nti wotena wonchen wi a akiri obetena mu verse 18 merinya munyanka nti wonkonkron ba obi so a nipa no onya wisia onya ajanka mu amoma me mu papa wu amose mu ye ajanka na Awurade mfa mo bone nkyem ye were 9 fathers in this world ejama akoma akonkono baba akope na perfect do e perfect eni munyankopon tesoro that's the Holy Spirit do nkonkon wo nchen yen kase me ye janka me ye wisia awisia ne janka bi ani baabia awisia eni ye janka eni baabia na mmom nkonkon ti ase ne di obi awa aja Asole.